Osookoo. One and one, oyere ne kyɛ boss, ɛnhyɛ wo ho a na wayɛ gyi. Ɛyɛ ka trending video a 2018 up to this date 2022 ɛyɛ 64 million viewers. Ghana yɛ 29 million. West Africa, Ghana TF Awards. Since me ne saa akɔ deɛ ɛyɛ obi ante collection ɛwɔ ne Castro. Ɔno ne de 3 years, me de 3 months yɛ 64 million viewers. Still YouTube yɛ me deɛ. Sɛ osoko bɛyɛ me yɛ actor. Movie industry YouTube. Previous na akɔ yɛ no not a star me suro no Ghana ha. Me suro bia movie industry. Though me beto mo a me buy 4 years ni. De ma yɛ obi ntimi mo na ntimi wo ntimi nyɛ kai. Onipa me suro no Ghana yɛ agyaku. Movie industry na donim. Odo ma kan ne ene. Ene yɛ pendo obi anye, CD obi anye, YouTube ko obi anye. Eso mo se eh bi TikTok. Ene obi a ade ntene nyina mo akyekyɛ. Odo nim ntia. Wo pɛ baby aduro pa movie industry me kyɛ ball. Oh, aduro wo ankasa kyɛ sɛ wo so yɛn kɔ taa. Abusuafoɔ yɛda mo nyinaa mo ase Poku One TV mo agye atom nti da biara da no yɛhɛ sɛ deɛ mo pɛ no yɛde bɛbrɛ mo. Yɛda so ara wɔ Sakra wo no na yɛwɔ ha yi deɛ mo nim deɛ ɛkɔ soɔ. Yɛn nua Tutu ɛnɛ ɛna yɛgya ne kwan koraa. Yɛ awerɛhosɛm deɛ nanso sɛdeɛ mekaeɛ no ɛyɛ dɛ anuanom stars a wɔn ne ne yɛ adwuma nyinaa wɔ ha a ɛne wɔn bɛtwetwe nkɔmmɔ. Na papa yi osookoo. One and one oyere ne kyɛ box. Oyere ne kyɛ box. Kyɛ box ɛnhyɛ wo ho a na wayɛ gyi. Wate aseɛ. Wokae saa time YouTube baa so foforɔ koraa no osookoo ɛna gye YouTube ne bɔɔ so. Saa time views kɛseɛ wɔ Ghana ha deɛ ɛna yɛ osookoo. Ɛnɛ ɛɛ mehyia na ɛtwetwe kɔ. Me nua mo akɔ aba bi. Ah me me gye so na ne bibi. Ah ɛyɛ ka trending video a 2018 up to this date 2022 2021 2022 ɛyɛ 64 million viewers. Ghana yɛ 29 million. West Africa, Ghana TF Awards. Since me ne saa akɔ deɛ ɛyɛ obi ante collection ɛwɔ ne saa ɛɛ boy yɛ owie ne wo yɛ friends Castro. Ɔno ne de 3 years me de 3 months yɛ 64 million viewers. Still YouTube yɛ me dea. Social media so so ko deɛ me na me adoko ambassador. Nti ono ɛyɛ yɛ tutu. Ɔne de wɔ movie industry mu. Ɛyɛ no me na me de funu ne ba yɛ me yɛ obi nti funu ne committee chairman no ɛyɛ Osoko. Nti me ne me ne sinitwafoɔ na wɔn ti sinitwa se a wontumi kasa wɔ sinitwa mu. Nti Osoko de maba ne na maba ne deɛ me ni problem bi maba ne deɛ ne sɛ wɔbɔ Osoko ba deɛ a ɛnɛ mɛma mo style biara bi wate aseɛ. Me nua yɛnni tutu ho nkɔmmɔ kakra sɛnea woka sinitwa mu ne no ara no ɛdeɛn na wode bɛkae no ɛnnɛ yi a yɛgya no kwan koraa? Ah deɛ mede bɛkae tutu sɛ wohu sɛ tutu yɛfrɛ bi body language, face expression, frɛ aho dialogues. Tutu ɔmɔ dialogues wo sɛ ɔte bɔtumi ni sei ɛno yɛ excitement body language punching dialogues so sɛ meka sɛ meka sɛ su yi tutu ɛyɛ tutu ɛyɛ champion tutu na de ne ne baayɛ tutu na de osoko baayɛ movie industry ekuta tutu tutu bishop bɛna de mi nyinaa bɛto tutu ɔno across mo tutu ɛyɛ OG tutu deɛ aboa movie industry ɛna ɛkɔ lottery ɛna ɛyɛ normal ɛsɛ ɛna ɛna nso dan no sɛ lumba ne ne champion deɛ na lumba dan ne ne ho no tutu onye mistake tutu obi antumi ku tutu. Ɛhɔ no a wode awura no ne ɛni hɔ nkɔmmɔ kakra. Wo sɛ Ghanafoɔ bɛka paa sɛ o actor woyi sini na ade nti na wode ho bɛhyɛ lottery mu ne adeade. Nkurɔfoɔ yi koraa yɛnim sɛ sometimes wɔn zan nipa na ɛyɛ dɛn na wode ho bɛhyɛ bi ɛte sɛ. Dabi kunu believe sɛ sɛ ɔsɛ okɔ bɛyɛ meyɛ ɛɛ actor. I movie industry YouTube. Previous na akɔ yɛ kan not not a star me suro no Ghana ha. Me nsuro obiara. I talk it to you. Me kasa kyerɛ mo. Me Ghana me nsuro obiara. Movie industry though me bɛto mo a me ba yɛ 4 years ni. Deɛ ma yɛ obi ntumi mo na ntumi wo ntumi nyɛ kai. Me yɛ international. Wo yɛ international. Agye ko nipa me suro no Ghana yɛ agye ko. Ɛna me suro no. Sɛ agye ko no wokɔ agye ko a wayɛ adeɛ. Ɔne so asene ga mo na agye ko yi te kyɛ wɔn. Ghana hwan na se ne video trend kye osoku do mbeto bebree deɛ mekyɛ miracle mekyɛ J production mekyɛ Asante doctor doctor kwaku ɔkyɛn da wɔn kyɛn kyɛn bitimi kasa asɛm wei no te yɛ Ghana yɛ ka movie industry a tutu wayɛ adeɛ watete nkɔlaa ayɛ a na ɔmo no ɛbɛyɛ star na star no ɔnyɛ ɔmaame ne papa deɛ o star nyɛ wo deɛ nyɛ me deɛ star no nyame na ɛde adoma kyerɛ ɔde ama wo ɔde ama wo wia de ne tena ama wo so nyɛ star no bi timi kɔ de apam bi sina me train wɔ mo nti tutu tutu wayɛ adeɛ yɛahwere dɔm Ɛdɔm ne ahwere nyɛ single person on dead on death for today on sakra wo no ɛyɛ tɔn rate yɛahwere dɔm tutu wayɛ adeɛ nti na ɔyɛ dɔm egu ha ɛyɛ healed ɛna ɛwɔ ha na ewi ase nipa ɔn dɔn abɛkɔ na yie ɔyɛ ɔno ɔyɛ ba nyinaa do agye din deɛ sɛdwɔn bi sɛdwɔn ayi a ayi wei na ɛyɛ most watch it ɛɛ bɛwia a ɛyɛ ɛyi ɛɛ tutu ayi tutu most watched. Oh. Mo na nso nipa gua no me kwa ne tena mo me nye tutu me mba do me nye obi ade me mba me dɛn ah wo sika na wo mua de no eh. Wonya wayi ɛna no maame na papa yɛ wayi. Wate aseɛ? Nti medɔ no ntina ntina mewɔ ha. Nti Tutu deɛ wayɛ adeɛ wɔ movie industry. Nti yɛhwɛ adeɛ. Yɛ Tutu no Tutu no movie industry. Okay, so so ko yɛnhwɛ adeɛ baako. Tutu wu yɛ na nsɛm bebree ba akyire because yɛnim sɛ ɔyare kakra ɛna ba mu owuo bɛfa no kɔɛ, but wotie ne maame asɛm a ɔkaeɛ na asɛ na obiara no dam bi sɛ movie industry no mu bi ɛna ɛto n'aduru a ɔkuu no, ɛsiane sɛ ɔso ɔfee mpaneɛ maako maako nkron nan ɛfiri ne mene mu baeɛ. Wogye tom saa sɛ saa ne tea? Daabi, nye ntum. Na sɛ sɔfo no awu a nka yɛbɛka sɛ ɛdeɛ sɛ Tutu ɔyɛ sɔfo na wawu a, ɛnne a Tutu ɔyɛ sɔfo na wawu a, yɛbɛka sɔfo na aku no anaa? Nti movie industry deɛ ɛyɛ ɛyɛ ahobanbɔ bi a ɔni ahobanbɔ na ebi a nipa bɛwu. Ɛɛ me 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 nkyɛn mɛkɔ, yɛbɛdi dwa nneɛma san na awokɔ. Tutu awu a ɔntumi nka sɛ movie industry na ɔmaku no. Tutu ɔyɛ Kwame Nkrumah ana ɔyɛ Adasa One ana ɔyɛ ɛɛ Dr. Dr. Kwaku Ɔten, ɔyɛ Sir John ana Tutu ɔyɛ ɛɛ friends Despite ana ɔyɛ Otumfoɔ ana Tutu ankasa no ɔyɛ Akufo Addo, ɔyɛ John Mahama, ɔyɛ bi te sɛ mea menam hɔ yi. Obi amfa no nyɛ biribiara saa doo sɛ ɔyɛ celebrate. Wawu a wawu akyire adeɛ ntwa so na wɔn nyɛ agyimi na amanfoɔ ka akyire sɛ ah wei na ɛku no, wei na ɛku no. Do aso sɛ ɔmaame deɛ deɛ out ɛyɛ ate sɛ ɔmaame no no ɔbaatan deɛ ɔdɔ no ba deɛ ɔbɛtena bi ɔdi akyire a wawu a yɛntwa akyire wanya awu. Sɛ Tutu obi na ɛbɔ ntuo ku no koraa no a, ɔnkyerɛ sɛ wei na ɛku no a, sɔfo biara ntumi nkyerɛ, actor biara ntumi nkyerɛ, celebrity biara ntumi nkyerɛ, a single person, individual biara ntumi nkyerɛ, sɔfo biara ntumi nkyerɛ, me ɔsɔkɔ mi ntumi nkyerɛ, sikani biara bɛkyerɛ sɛ ɔna ɛku Tutu. Wawu a, ɔma no kɔda din sɛ ne ɛhwɛ nipa egu ha yi, wawu. Na sɛ mimi wu a, wɔn na ɛku me, sɛ megyina ha yi, Tutu na abɔ me tuo, ɛna tutu abusuafoɔ na ɛku me. Nti deɛ wɔn ka deɛ, ɛyɛ wɔn de pɛ fame, ɛna wɔn no wɔn de pɛ hype, ɛna wɔn ka sɛ ɛbi a movie industry ne ma deɛ movie industry ɛne yɛ nyina nka awu nka wobɛ ne nka wo nyame ne menyɛ interview. Nti sɛ bi a Tutu awu a, ɛyɛ wuo no wawuo. Wate ase? Apɔ sɛ wobɛgye mu sɛdeɛ bɔdua nka kɔmfɔ nsɛm da no ɛnka nantwie to da. Nti wawu a, masa wawu, biribi ani hɔ. Ɔsɛ na wohwɛ a mo industry players no mo dɔ mo ho paa? Ah, ɛdɔ nim movie industry na ɛdɔ nim movie industry sɛ ɛdɔ nim ɛyɛ ayɛ sei ɔdɔ mu anka ɛne ɛnɛ ɛna ɔyɛ pɛn dɛ obi anye CD, obi anye YouTube kura, obi anye ɛsɛ wɔn sɛ ɛɛ bi TikTok ɛna obi ayɛ adi ntina nyina mu akyekyɛ ɔdɔ nim ntia movie industry. Wopɛ baabi aduro wɔ paa movie industry kyɛ bɔɔl ɔn aduro wɔ mu ankasa kyɛ sɛ wosi wɔn kɔn ɔtaa o na bɛkyɛ nipa sɛ nipa bɛtumi akyɛ ne Ghana paa, wɔyɛ best paa deɛ ɔyɛ miracle. Wo nyinaa bɛyɛ yie production bɛtumi akyerɛ wɔn menta obiara deɛ na wɔn deɛ ɛna ɛyi ɛɛ fɛ baako bi ɔkɔ menim no previous time mi refi ne din na wɔyɛ director baako pɛ ɛwɔ dɛ wɔn wɔyɛ director mi ɛwurade ɔkɔ US ɔka ɔsɛ sɛ kò 6 months a ɔbɛba bɛyɛ star na ɔka no kura nti wɔn nso wɔnyɛ do oni ha ɔna ɔhwɛ mi a mi mi ka ɔkɔ ɔsɛ sɛ kò 6 months a ɔbɛyɛ star. Wɔn na ɛka no kɔ yɛ aka nyina wɔn yɛ saa ba wɔn yɛ zu wɔn yɛ zuku wɔn nka hu wɔn yɛ asan wɔn twɛ n'ase ɔno woyɛ no wo no woyɛ adwuma ma no odidi ho wade ase. Nti Azaya, yes, Azaya wohwɛ mi Azaya osoko wa ne ho Azaya wɔyɛ adwuma no nyina. God bless Azaya, Nyame nhyira wo baabi a wɔ biara sɛ Nyame nhyira wo. Zion Felix, Nyame nhyira wɔn, nhyira obiara, Kofi TV, AMP TV, Dr. Ntɔkwa Kɔɔti, Nyame nhyira wo. Mede obi biara ase, problem biara ni omi nta obi a onokorɛ ɛna meka ɛta. Ɔsɛ maame da wase. Poku One TV.